Abusia enne eye colorful enya sem ketwa kra nana dewa a wono ye asubu a manhema wona ebe na ene abahema no nana de ndem sonko ewra ko nani atata ni so nani ayeko da mo hwe nana hema kakra asa wo sakwati Nana kafra nana kaya Asante wakaya ba himanu bi te se ofenso nana afia kobi nana se wanya akonom ene aba hima kukudama wono kotoye ewo abra na se garanti wasi ekon no afia pimdu nwotwe eduoso ne nan no kemprempe ne yire no mbaasa ene duafo be se adunum yinu ena afi adehye binum a won befa wo mkoye a yensanka hu bimu nana hima nana dewa a wono eye asubu a manhima nana moniyo kafra etienne ahima na eba ye ni nyina no yento aso na fe dwomo foni emfancha bra nana dewa e de areho e de ahyase enti enya asem ketwa kra nana dewa asubu a manhima eno no ene wahyase areho mu pa enye asem ketwa yenko ene abanhima ni nyina tete wono mu sekom na obia so ne de ahosuo a wode ba wo hima we die ya abo bi ejina nimu na man hyede mi se abo akwantin bese me kwa wo kase we ebia na mano akwa akopa na so hwe ne nyenye mu de ya ekoya kraman a enye me nwanwa ewo no mo anhwa de ya koye ye ni anu ebia na wo ebisa nenso no minka se ene netie sanse mesimenti ne mesem ama mehu bedi mani na ehwe ena na eka nsa abahema ene wo munyina se won beta opomso achi ama nimfishia adumu enum a ye hya ase na ye de kemprempe de ni di mutintimman a ewura mu 150 years no wo ma ye ama na ye fepa me hu se asankare manhema eso etoaso na wo ba Asante Manhyia Baba eti esekumu Abusuanu na yese Asankare Manhyia na abitwa egu ehono tepa Manhyia nana ajiwa pemu a wotosu emienu tepa Manhyia obi ebisa ale na Manhyia na eba yesi kuntungun na ada na wonde waye fufu ai se wote ya na me sa chi mu bim e bia ma wo se asante mantema agona tepa edu ba bia na simankwa ahene ene ade wonu mu ye fufu enti tepa Manhyia ene ne Manhyia ade osuo mu owia mu ogya mu eye pita ena wonu ye saba Manhyia ade chi ya kesisi wonu so a abu so wonu so ni chi ye me eye pita sa
enti ebere beduru na ne man hene Nana Ebisei atwe wampem ebeba no bo se de na me ka no na eye no kre chepabanie osom kese a odi Asante anim na waboa Asante panyie eno ne nam so ema de otu okuri eno obrawe ne krawe no maso opim so tumfo se gitu a wodi kanye ebo won maba so na afeye ahyenso die ye fufuo ekoye wo ma hyenso die isa wo re oba ahema wayi ni ti a fefe kama nanim teda edensi nkran se de asi afata no otwa ne kanku kama ena ode aka ni mu dikadikadika kokko tomro na ote na ne sekumu a wode eba eno titepa manhima nana ajiwa emu a otoso nyinu wono so na yi ni ti a wo ben ofoforo to aso yenkwe ehu se nana echampoma ntansa yadom aguna woto aso yenkwe enya asem ketwa kra aguna fo no wonum ena yebeka se akomfo ewo Ghana enyina tititu Asante mantem hadie wonum ena omunufu ano wonum no meye eno so ena menso no eti efiye sanse obiri komfo no chia okom ya a wo ma Asante kambo mu a ene Asante akwesa no ma ko we bisi to ni nsam mujebum ya ye sansa ya fa de de kire enu nti amenne ebinu ani tan sansa de oso ntakrache ene do ani tan no mesro ne ma me na ebe wono ena amamra manimu owo ko obiri konfo anoche aguna a enye asem keto ye ntini nka Asante abakwasem wo abere be yi aguna fi mu ni nim se me nka se maami o se me nka sa abaya o abere wa de wo de tutu mu anyi na ni hu se me ye ne maami anase abaya o nana echampoma ntansa yadom onwo fafo owuodufo owo akonfo owo abrempo owo akunyini wono ena wayi ni tia wono so obey kwasem ne se Asante wa ahemfo na Asante nso wa ba ahema so hwe bo mo ma bedika betwam koyi a asankare na de wanom abrachirewa na ye ba agona nkasa na sese hwe ba bia ya se aduro no enye asem keto kra manso nkwanta manhema ono nso ne sekono sonso ya dem kra se de esia nwono no dem sunko efe papa na ono amu no nso a wote sekono mu no nso no wona fom sa nana bresika nyaako otoso yiri midini ne honam se oyesika ampa ese di osichiran ewa apaka no mu bikuntum kuni no ene efom kokko na tuntum didamu na na edi asa kakra omehwe na yento aso pia oba hema enya sem keto akra oba hema ena di duku na di kaka sasa we obesa na be ya kono na be fa ese wano no ose wo twene kakra na afi wa twese na wa chia ne kakra sa pepepe ena nana bresi kanya ako a wotoso mienu manso nkwanta manhema enche kra ena di di sika eto ne na so na fese di wo si hire se godu enye nwanwa sa manso nkwanta
wɔn mo ti gold so na Asante man nkasa ɛte sikadwa so ɛwɔ hɔ no mo na na ekwe die na mehu sɛ na nada akoa amen a wɔno ɛto so mienu na ofiri yamfo man hema wɔno nso to aso a wɔba aha yɛ Nyansapo ankoa na abenya ne sei nyabotre na hwɛ di yie paa ne tie ne yie ne wodo nsa aka abrewa ba nti wobɛte Adam nkoa asɛm eti sadia me kan ye no no we akuni ne anim tini na edi na nim wɔ hɔ na nanso sekwa watim no efe yie pa ono nso die no edam sunko ati bia mebisa ede ne sisi anim mfita no ede no ma nwene no ɛwɔ anim eze kontonkora ne bi esi wɔ se dan bi na nanatimi aba hema na ba no de no kwasem ni wode ma mfansia na menko nana da koa yamfo man hema sa baya o sa ketesia o sa maami o daati ni bi twepin no na abusua panyin nya akonya na bi no na bisa wo mu nyina se na mo mu fie de sei wono so na yi ni ti a wote ni sekomu a ye kan twene edi na ti a wo ba tuntum se yi enye no mamponko ntonchi ebu ohi akubana na ene wo mo amani ampon nana wodi sika ana ji won tata mampon kontonchi oman hima mampon da sebre wo se bonsu ne man hima ana yi ni ti a wo ba e ma re mfisa wo no wo mu ti sika dwete sika akonya so enu ti asante mantem ha gina no se wi di oti okuru okrawe eni obrawe ngoma so e di firi ho no a eye mampon kontonchi ebu ehia kuma na ne wo mo eho ena konfa no ti ya wonwade na okanche ya wodi kosua edo to mamponkunu besinne ehyentini enhuri enkuto muda hwan na eba ye kana semi nana eja akoma dufi nana eja akoma dufi mampon man hema wono mampon man hema kokko tombrom osuwa baitre na de o man nsa no so a aya hwe na basa no na rese de nanim bia sitie tedwa ehwene afono ne se de wasi atwa ne dance nkra no atete e de agusu a wo de eba oyo brefo pa adwuma dia wo do a ekoso e wo manhyia nyina wodi mu akotene pa yenkwai ye kwa ne ye kwa hini na ye de ani kirem e wo kokofu yentini nka Asante abakwasari ani mfiri mu da wo ka enye yi enam kokofu so ene nam saaye no so ama enei Asante nso abakwasem emu api na mu edo oba hema a wono ye oman hema osagefo kisiwa muabayi wono ena yi ni ti a wo bayi e ma remfi kase de konto ne wo faase ene otumfo wo fapa ene kukofu man hene a enye asempetwa eno nti Asante mantema se asemba anase wunya wo hena manne a wo mu a utimi gya to anu no se uyi sa man hene na waba kokofu ansana dia aka no no wo de beso so ade atofo o man hema ena wayi ni ti a wo ben osagefo kisiwa muwa beyi ansana abenya title te sa osagefo berema ede sa ne mana keka ho ese waye bibia esita na nanso ho fe yie pa na nan man fie no ko animu kakra nanso wo de hwe se de wasi atwa ne dance nkana wo de ti de sekunu mu de ba pia nana ye mo akwaba
Abuja yenko adanse nso wa abakwasem ewa amamre ene amane ewa asante abakwasem ni asante ne yo asante ntekire asante nkode a ekoya asante firi komu ebewura komu ede kon ede de yehu ede be ye man a kwati kokompo enti nyina yemu adanse yema nana amonima dede a wotoso yemu awie nhwehwelefe tuntum tomuru asewuo yenim tuntum kama fede ko ntwaye na hwe nana aniwama ene ne mpasoro sede wasi atwa ne dance nkra no ede tuntum abusu na eyi nkete kata o ma yenhwe na yento nana nso seko no ono so bie no so edem enne obia bai na obia kyerese oyo man he na obia kyerese eye ni breda ye di anyase enti me sede medical kyerɛ mu di akyerɛ mu no kokwa akokɔ tuntum se wiu enne enyasem ketwa kra ye na mpasa so hima oman hima ono so ene wayi niti no na nanso me de ne be kosa category ni mu ye ntini mvre na ketiesia tie mfre ne sister tie mfre ne maami o hwe ne mena sipudu a ehye ho na hwe ne kon a etwa edisi ni nipadua no so na ena ekura ni tua ono so di yi kete ewo ho no no enye no no pia nana hema eti abusia enenya asem ketwa me kasa ye ka adaje beboye wonuma bapa aman hema hodo a edu ba bi na yese edi anyansapo ewo se yetimi agye no kra na afa ye ni so sanse enye edom ketwa ena ebaye denya asem man hema na edutwumwa boni na otoso miensa wo bai wodo ani echiremu ewo eye bekwai o man hema wo bai dompase man hema wo bai ejese won mu doso asokore ene wo mo keka ho techre won ne dom won mo ebae aman hema kukudam eninti ne adwetwuro won mu nyina ebae a enye asem ketwa nana oforiwa wo bai dwansa man hema won so ebaabi a won mu nyina eye aman hema wo mo tete won mo esekumu a won mu nyina ede won mo nyam eba beta ekira enye asem ketwa sewua empanyimfo firiwa won mo nyina ebaye obogu man hema na afu apokua wotoso mienu wono so edani ebepie mu ewo ahaseya chese enye asem ketwa ewo ene menhia kontonkuni edeya yedi no ewo ahanum a enye asem ketwa ntina nanom wadaroma se yentinye hu di ne yamfa ntudwa na wode akyeye esanse edi yensem se de ade ni sikoye ni nyansapo edi yensem pra ne ye ho hwea enyeyi ewo ekonomo nana eku amwa otoso mienu fi obodom man hema ono so ebaabi wo mu nyina de wo mu nyam taa wo no hene achi nana ajiwa pemu abondin dada tepaman hene igi de ne kire mu hu osaje fukisiwa ya bonidi amwa bayiye kukufu wo mu nyina wo mu ebaabi a wo de wo mu nyam eba ebetachi sene be ya enyema betimi akonkan nana ataadwa ajiwa akode hwidie mu oman hema wono so ednani ekire mu bia wonu nyina chese enne no na akua fiye a wotoso emienu wonu nyina baaya wonu mbeboaye ema niema etimi ekọ enkan tano so man hema na owusuwa wono so ebaabia wonu nyina ede wonu nyam ebebete echi nti so hwe apakan a etwaguo seko mfanchame seko a abahema etititimu na etwaku a ema refi fumman ofumman hema ono so baabi a wono so di na nyam eta ne hinechi na wonu nyina eba behweye ebeboa ma anyema etini ekọ kan Nyansapo Tv bomoden na subscribe share na like na for adventure so fatwas.
Ejuso Manhyia. Ejuso Manhyia. Yenana Yaa Asantewaa. Boni beka se onya any credential say ebe kenkan bibia de afa no hom wa Asante manchema. Sansa abotofo akra na oda na ma meyem o school no no ate bibi de afa Ejuso Man titiw Nana Yaa Asantewaa ene ne hene afanye okisi wonim wo modada. Yaa Asantewaa de oyokofo ebra afrakon a wono eye ofenso Manhyia efe tuo to ye no no abakwasem kiremu a etu a woto ye no ano oda ne ye na odema oniedefo okrodufo oba onsinsuo mansa no ham Nana Yaa Asantewaa eno ena otiginaye na oye na dwen se oni akosikoko e de bechi e de ayam so ekopem se baako e de niti ebeje akirema enti Nana Yaa Asantewaa bedwabo ase bia no a na etuo ena edi nanim odi yakoti enti ene se oredom a wopia na odi fra santinemu Ejuso e de ba ma remfi se asona busua a ewo ho no no ema wonum bitimi beye ahene enne ye ka Asante abakwasem na ebi ene Ejuso ena afi offenso ena wode wani ekiremu ewo Nana adodan kwakufu ade ekuma enti enye asem ketwa ewo ho no mo a Nana Yaa Asantewaa ewo abakwasem a emudu oba nkunya ne enkuye
aseye ayedri eye ye Nananom mponhene da sebre osebu nsu wone ne hema na na agya ko adufie wonom asoye ni so hwese de Nananom asi afa wonom ho efepa so we nana da sebre osebu nsu a ne ntoma no yatare de ebum enya asem ketoa anso ye egiso eman hema wone ne manhene yewra afani okesi ene ye nana Yaa Asantewaa wonom so etena bi ni Nyansapo ne wosi rewremu na afei etwa ni na de bremo nana Appiah ana Yaa Asantewaa ene ne manhene ye nana afani okesi wonom so asoye ene hu yamfo manhema ene ne manhene wonom nyina ene wo nyam de tachiri wonom ene wo mabade hwede fe hwene se fita esesu kirema one ne manhene ene wo se wo mfimfia fefe aguna ene yedri ahe aguna manhene ene ne manhema wonom so bai erika aka obi konfa noche ne Nananom wonom so asoye ni a aguna manhema fefe kama ene ase eti nkokora formiensa enkranza a wonom chichiri kuru no obeka abredi afahye no ohene wei ena oye nifa hena wo ba ya free nkranza eni ndi nkomo no komfo bredi ne nana agye ochichiri kuru no no kuru no komfo ena ono so eta echi a wode ne eba nti Nyansapo ye ne nemu eti abusuafo se wo semodwafo no edi kan se ya wonom no ewo ekwanson ko efa so na edi yi wo mutirimi wo ne modwa hema ni nyina ya amamre ne amane ni bi eyo muti se ya na wo se de asi apagya yi bi so ese papa kakraka bi a na che se ene kro ni nyina maame santime nyina baby asanteman kodu baby asikadwa kodu bia no ne maame eneba ne futabraba amansa nyina ene enuma no oyeda senkese emu aduane esom asanteman etwabu efira asanteman mu ekodu baby a the Asante kingdom edrubia oye kwantimpo mu sanso o sia mansa nyina nanso danso ewo na afo mu nyina ahema mu nyina ahema eche na krodua oyi adom wona yi ni ti wabadwa bonase ti no obekọ no akwakochia ne ba amambre mu na mumu no se di nyina ni mu ni nua na ne prekope a enya asebeto no enunti osi afiri ni sekonum di gene tatanka kranka e maremfi se ye nana kredu a woyi adom so betena Asante ahima akonwa kakraka isuo no finsianso a ena ono nso wowure yi a enye asempeto a ye senya mpa de ma no sanse edi kredu yi adom na die em se de wanche kura na ye mfinsi edi asaba ako ena hotena akonwa no so wo maka nyina ko wo manim yesese nyankopɔ baba no ban obama ye nana ahoden a enkwatentin wo mu na watimi atena se akyɛ asom asanteman sɛ de yɛ nya oba panyi twam finhyia bi wɔtwe enso de wa ekada no ɛna fom sa na mi nhyira no onye okese na Appiah enye no we eye wono ankasa obi no twotwomuto sante hene ano ankasa ne ho kani Lady Julia wono be chance sia sante hima ababetra se na nefe na sinimpon ne bapre kopɛ Lady Julia ena mo hu se wotse ne nchen pe na enye asem keto na ahe Nyansapo modwafo no ena wono masam wo mo nan sa na wo mo te sante hima enim no Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumoni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo Aboa ntakra na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din do Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sɛ bedi akone bakwen bodi atwede na sɛ kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade